Ahemfo nwoma edi kan ti dumiensa. Na hwe Nyankopɔn nipa bi firi Yuda nam Awurade asɛm so ba Betel. Na Jeroboam gyina afɔrebukyia no ho rebɛhye aduhwam. Na ɔnam Awurade asɛm so tia mu tia afɔrebukyia no sɛ, Afɔrebukyia. Sɛ Awurade sie nie, hwɛ. Wɔbɛwo ɔba ama Dawid fie a ne din de Yosia. Na wɔso na ɔde sorɔnsorɔmmea asɔfo a wɔhye wo so aduhwam bɛbɔ afɔdeɛ. Na wɔahye nipa no mpe wɔ wo so. Na ɔma sɛnkyerɛnneɛ da no ara sɛ, Yei ne sɛnkyerɛnneɛ sɛ Awurade na aka. Hwɛ, afɔrebukyia no bɛpae, na nso a ɛwɔ so no ahwie agu. Na ɔhene tee Nyankopɔn nipa no asɛm a ɔtea mu tia afɔrebukyia wɔ Betel no. Jeroboam tene ne nsa firi afɔrebukyia no so kaa sɛ, Monche no. Na ne nsa a ɔtene no ne soɔ no sene kyere ban, na wantumi antwe ama ne ho. Na afɔrebukyia no pae, na nso no firi afɔrebukyia no so gui sɛdeɛ sɛnkyerɛnneɛ a Nyankopɔn nipa no de Awurade asɛm kae no tie no. Ɛna ɔhene bua se Nyankopɔn nipa no sɛ, Afei pa Awurade wo Nyankopɔn kyɛw na srɛ ma me, na me nsa nsane mma me. Na Nyankopɔn nipa no pa Awurade kyɛw, na ɔhene nsa no sane maa no, na yɛ sɛ kane no. Ɛna ɔhene ka kyerɛ Nyankopɔn nipa no sɛ, Ɛne me nkɔ fie, na kɔdwodwo wo ho, na mɛkyɛ wadeɛ. Na Nyankopɔn nipa no ka kyerɛ ɔhene no sɛ, Sɛ wode wo fie fa bɛma me mpo a, me ne wo renkɔ. Na merenni aduane, nso merennom nsuo ha yi. Ɛfiri sɛ, wɔde Awurade asɛm hyɛɛ me sɛ, nni aduane na nnom nsuo, na nsa ne mfa ɔkwan a wonam so kɔɔeɛ no so. Na ɔfa ɔkwan foforo so, na wansane amfa ɔkwan a ɔnam so kɔɔ Betel no so. Enso na odiyifo akɔkora bi te Betel, na ne mma kɔkaa no ne yɔe a Nyankopɔn nipa no bɛyɔ no Betel da no. Nsɛm a ɔkaa ɔhene no nso, ɔkɔka kyerɛɛ wɔn agya, na wɔn agya no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɔkwan bɛn so na ɔfae? Na ne mma no hunu ɔkwan a Nyankopɔn nipa a ofiri Yuda bae no faa soɔ, na ɔka kyerɛɛ ne mma sɛ, Monhyehyɛ afunumu no ma me. Na wɔhyehyɛ afunumu no maa no, na ɔtenaa so, na wosi mu tii Nyankopɔn nipa no, na ɔkɔtoo no sɛ wɔte dupɔn kɛseɛ no aseɛ, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wo ne Nyankopɔn nipa a ofiri Yuda bae no. Na ɔse, Mene no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɛne me nkɔ fie na kɔdidi. Na ɔse, Mentumi ne wɔn sane, na me ne wɔn nkɔ. Nso merennidi, na me ne wo rennom nsuo ɛha yi. Na wɔnam Awurade asɛm so see me sɛ, Nni aduane na nnom nsuo hɔ, nsa mfa ɔkwan a wɔnam so kɔɔeɛ no so. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Me nso meyɛ odiyifoɔ sɛ wo. Na ɔbɔfoɔ bi nam Awurade asɛm so aka akyerɛ me sɛ, Kɔsan no na ɔne wo mmra wo fie, na wɔmmɛdi aduane na ɔnom nsuo. Nanso atoro na odi kyerɛɛ no, ɛna ɔne no saneeɛ na okodidi ne fie na ɔnom nsuo. Na wɔte pono ho no, Awurade asɛm baa odiyifo a ɔkɔsanee no baeɛ no nkyɛn. Na ɔteɛ mu kyerɛ Nyankopɔn nipa a ofiri Yuda baeɛ no sɛ, Sɛ Awurade sie nie, ɛnam sɛ woate Awurade anom asɛm ho atua na woanni mmara asɛm a Awurade wo Nyankopɔn hyɛɛ woɔ no soɔ. Na wasane abɛdidi na wanom nsuo faako a ɔka kyerɛ wo sɛ nnidi na nnom nsuo. No nti, wo funu renkɔ w'agyanom da mu. Na odidii na ɔnom nsuo wieeɛ no, ɔhyehyɛ afunumu no ma odiyifo a ɔkɔsanee no baeɛ no, na ɔkɔe. Na gyata hunu no ɔkwan no mu, na wokum no. Na ne funu no da ɔkwan no mu, na afunumu no gyina nkyɛn, na gyata no nso gyina efunu no ho. Na hwɛ, na nipa retwam, na wohunu efunu a ɛda ɔkwan no mu ne gyata a ogyina efunu no ho no. Na ɔkɔkɔkaa no kura a odiyifo akɔkora no timu no mu. Na odiyifo a ɔkɔsanee no firi ɔkwan no soɔ no teeɛ no, ɔkaa sɛ, Nyankopɔn nipa a wɔte Awurade anom asɛm ho atua no ne no. Na Awurade do no ama gyata no ama no atete ne mu aku no. Sɛ Awurade asɛm a wɔka kyerɛɛ no no teɛ no. Na ɔka kyerɛɛ ne mma sɛ, Monhyehyɛ afunumu no ma me. Na wɔhyehyɛɛ no, na ɔkɔkɔhunu efunu no sɛ ɛda ɔkwan no mu. Na afunumu no gyata no gyinagyina efunu no ho. Gyata no ni efunu no, na ɔmo buu afunumu no nso. Na odiyifo no maa Nyankopɔn nipa no funu no soɔ de ne sanee.
na odiyifo akọkora no de ne kɔ ne kurom sɛ ɔrekɔgyam no na wasie no. Na ɔde ne funu no to ne da mu na wogyam no sɛ, "Die, me nua." Na wowie no sie no, ɔka kyerɛ ne mma sɛ, "Sɛ miwu a, munsie me ɛda a wasie Nyankopɔn nipa no mu no mu. Momfa me nnompe nto ne nnompe ho." Na asɛm a ɔnam Awurade asɛm so teɛ mu tie afɔrebɔkye a ɛwɔ Betel no ne sonsommea afie a ɛwɔ Samaria nkurom no nyinaa ɛbɛba mu ampa. Asɛm yi akyiri no, Yeroboam ansane amfiri ne kwammɔne so. Na ɔsane fa ɔman no mu baabiara nipa sisii sonsommea asɔfoɔ. Obiara ɔpɛ no, ɔde asɔfodeɛ hyɛ ne nsa ma ɔyɛ sonsommea asɔfoɔ no bi. Na asɛm yi danee Yeroboam fie bɔne a wɔdwerɛ wɔn na wɔsɛe wɔn firi asase ani.